meet chance na mo hwe ene ya sa ba opanyin de bisese ho na ye he Ɔtan hunu wi asi obitimi tan obi na ntiase bi anim obi bra wo bono onimase eso beka ho nsem nyina akọ wie wa bra obi anim de pese wo kire e Ɔtan tira obi aware no Ɔtan ne de tan no obi suko wo no kekenti ye tan no abusuo no ye tan no ye se asomese bare de ko school daache obegina bayin pa kese ntina ye Ɔtan na mpeni kase Ɔtan hunu pa ne de yin me da se Ɔtan hunu te sabo atia Ɔtan hunu le hu te se abo atia o kawa ya ne ni aduro Ɔtan hunu te sabo atia se o kawa ya na entai ni aduro obi abewi ase onye nipa bi hwe enipa no ka se won fa no kokuna won fa no mo sebe subon ka kura entra no de ade abono ada ya me de huna na hoye mahikwa ya na won de me na me ba bi kura me pese me hunu wa ya oda ya me de wonye me hwe na me de wono nko ade me huna ya na mbo fu pa wote huna akwa sa wuta ubi sa ta wu ya eye taya eye nokure tai e die ho eye Ɔtan hunu ma eye baye na tiwu mu ne bia na ye die hunu no woni pa no mu ene bia nka opese ofa kwan bi so na ogifiri ni nsem wo hunu mu ne bia na ono nso nyame adum ni bi kura na hunu bia ko age no Ɔtan hunu te sabo atia wo kawa eni aduro so obi baje wo hyebre onkra bi afiri wo nsem obi je onkra bi awa hawo te se konfo na sofo se matu baye obi tu baye obekun fi se baye ne ye honhom akan nipa honhom anya me de bae ba wi ase wonni bi a wodi hunu ade sa o nya baifo honhom de obi se matu honhom oboa Ɔtan hunu ni aduro Ɔta mi de esa menti ase o wo kofa aja mensan yire na mi hunu ye no mi de esa nka men kan asem bia o efiri se mi hia wo saa no da bia be hum bia na se obu ofu wudi mi se me ko kan kire wo bi o se me ko ye de yo se tinu afa no hotai na odi aja mensan yire ko dem no na wuni mi se wo ko bodwaman na ni mi se wo ko gu awade wo ko hia wo ye de no na ade ko bo apayo mo miura mo bo apaye ani da honfom so bi Nyankopon se ye wenum nyina na se won twiro wudin dada wa hwe ya ahom tienti won twiro wudin enyo Ɔtan hunu de ya binua adwuma kro ne nyina ye no wajane de ho no abegina yonko de kwasi de wadwuma de wo ye ntofom kra ana no sese dwabe num a obubo mu odi gu ha mesimi kofi aba ne ato saa wo ye mpaye sikwa ho asese a menso me de na ma ye kura obi misame enam santini okutu aduro kura bekum de wo ye adwuma ebia won kwaje hwe ne nyame na abie ne kwa ama no okwaje aduro abekuno Ɔtan hunu yekum dwafo didwa dwafo obi a odidwa no okunu ni adwa dini si eto na de obi beba bekum timpanfo kasa bi esim suro wuje mfite Ɔtan hunu me yire no na sa won pami aka kire am sa won pami oba timi ja ba ma timi ja wo ba enkotete ba bi ma obofuo bi mekumi kwa be abofuo bi akohunu obi yire no na hyehye na oba ne okunu tie kura na oba ne se me de anwumire bi abobe no so a ya na me ne aja manu na tija ho enti aja manu so anye so betimi akunu dia ene na nko ene was no baby anso me bana ne nati onam tutuo no se wa me pe we so
ɔso die brantam na bɛtɛ kɔdo no hase na ayi o mama na kofite gentia na dadi ho no o so fitem ni punu wisie saa to a kunu no so wesi obi na atutu abo no dia obenya ma ware saa bema kwa donto ofa tuo no de akotewo edu awumira mpa no obanzi ajamansa na mfite genum so de wo kan nyina akwa ne de tuo ni gina hwa anti wote papa kutuja no de kahu tei wakumyo kana papa na befa oba na ware bofo no wo kumyo oba no kuru enu abefa no na we na wa ba na ba bema no awode no na oba na kosuja ba no se papa faguje num na ye kakra na senare ya no vito se akoso ade msuro je mfito ija na ama obi ko fite mu ma me bo no tuo na me so ko kutuja hu na tei na me de me fahin we ko kutuja hu ye ya na ama aja manu fite mu ami betutu ikunu ena asimi san ko fite je na akoso awede uje mfite we ko ade akoso awede amesira o mintimi kasa bi o ha ye kan asi ame wona ma waboboa no nti obi kan no afa ne se ya na nsesam asi kunu oba na kumnu kwa Ɔtan hunu na yo wale be ma na mpe na anya no ansa mpe no so kota no mu obi kunu fe enye nipa nko na ta ne tie mu timo aduma nyina mu emo a wo fie ni wiram etiwo mu weze da kurubia abirechie ba wo se su komde no na wo ko no mu su wo su bonka bim na wo ya no se esoro ha de ya na mo akase no ba esoro ho no wo mu num su mi de me yakola ene me tafetafere de wo fom ha bi oho tafetafere su na won ko ha sibonie abirechie ba wo ensuo mu ha ba ye wasi na minu ma mi na eba na mi di mi ye ne su kom de mi na mi se mi ba nu su wasi sa ene nsu a ye nkokurafo ye num bie ena wo abirechie ba obegina ha na wo hunu no na fese abirechie ba wa na afo wo fom ena wo jata ne sisire ni moa mo ho odene mo nso mo watifi eti mo num na huna di ahunu ba ni bi na abirechie ba no ma fe de sibo si dabi abirechie ba nsuo no a wonum no wosoro ho no ena abirechie ba hunu no abirechie ba nso wo fom ho nsuo na etene kwa na afo anase ekwatifi etene kwa na afo anase etene kwatifi ani ne baka enti ase anya juma afi na ni brebem na se bo se kombi na de no wo pabrechi ba shinare wo se wo abrechi ba wo wani nsade kura wo ya aboa boni wo ya mambofo pa wo nyo na be se fie mienu ni ukodidi matemu ohyiamu bi ase no abrechi ba nso ye nyina ye nim se wo abrechi ba le motete acha na wotwe mienu na abrechi ba ehurihuri odi na agro na edai abrechi ba se eja se bo mesrewo ya wo menu abusumi miensa nsia kura minyan no mfie mienu asemu a wo kan de ahifa na mkohia wa mikodidi watem si bo se fro wo abrechi ba wonye wo obe no Ɔtan hunu wo pe nationary se wo sinye wade a yefemu a ene ebe se o maami ne kodidi matem wo hyiamu nase ye no udi agura wo maami didi matem no behunu wotimi no nti wota no wo pe nationary abrechi we bi na no asimi wura asebo mi maami aka na asem no kura ye wo no ebubu ani o abontene kura wo hunu abonten da umpie da ehifa na maami kohia wa okodidi watem we de se ye Ɔtan hunu ena ta me bra se bo hunu sa brechi ba ni fo pe
ɛno ɔyɛ na adwen so ɔbɛbɔ pini no na akɔ yɛ ne bɔne na monhwɛ deɛ Nyankopɔn otumi yɛ biara no yɛ na yɛ sɛ na kontromfi kɛseɛ bi nso te nsuo na no hɔ baabi hwɛ deɛ ɛkɔ so sisire kwabrafo ofiri hɔ stio firi dua nso ko ɔhwɛ ano ɔsɛ ɛsebɔ pɛsɛ me ka kyerɛ sɛ abirɛkyire ba no ntaataa wo taataa na ɛyɛ ɔtaa hunu wate abirɛkyire ba no nifɔ me wɔ ha me num suo wie na mtea na wo ba wo wɔ soro hɔ ɛna kɔla ya ba se a wo ba ha na wo ha no pɛ so ɔkyerɛ akɔla no nti ɔyɛ wo ya o si wa abirɛkyire ba me se kɔ ba bi so wɔ se bɔ so yɛ ba ma wɔn fa ne nsa nka ho na nka mɛmɛ na hunu se wi ase a ewe sɛ dadeɛ bi etimi twa dadeɛ bi so wo hunu ɔta hunu twitwa agyefoɔ ɛtan a obi de tan obi so ɛwɔ nipa mu sɛ deɛ mo ayiye ya o na me no papa na ɛtwe manso o papa na wu me de mato amanso no so na odi ɔno wawu na o baba na me papa nti na nso wato amanso no so na edidi mu saa na yi wote ka kyerɛ na ebokuru ebeduru baabi na kɔfa mansan wi ndi di aba ɔtan wotan media mentiaseɛ so obi taa na sɛ wo ntiaseɛ wo nya ne bɔne na sɛ nipa korɔ se taa no ɔtaa wa ayi wɔtan hunu ɛno Nyankopɔn ɔkɔ de wokɔduro so kora nyame mpene maduro no nya wo ho adwuma firi sɛ ayi wɔtan hunu wɔde maame no firi da mu wɔ ba hunu na ade wo ma obi amaneɛ wɔno ana adane kokoram bi na abɛtɔ ne tiri mu na ohu a na ohunu de ɔbɛyɛ no ɔkeka ne nsɛm ayi wɔtan hunu no ɔtaa obi betimi abagye tan na ɔde tan obi no kora abɛtwe ne manso ama no na nipa korɔ no ɔte ne baabi ayi wɔtan hunu media de America ne sɛ yɛ TV ase ya mo me antinta yɛ ho tan hunu ara kwasa waye ya yɛnhia na usika bɔtɔ nyinaa so yɛhunu sika ni ɔso sika bɔtɔ o sire sika ni sika obɔ no taa so ɔsɛ duku ne hemboto mu bibi anim enso nipa nyinaa de ano ato no so sika na de na kyerɛ sɛ o sika Uwadu babi ni eka sika o se me de masisi fie bebre wo sika wa hina as masisi fie ya kan fie a wo se adan ya ka da ya o sika o nipa ni ani enim de ese yenim de ye nti de bia me ya mfonso akase ɔtan hunu de obi taa ɔtan hunu anu ayesa boatia unu obi kura na edi agora anu abeka jasom na kodane manso entu nya nipa kura na di agoro so nipa tan hunu ben no te sa ayi ɔtan hunu ate enkosi fe ebreso anyame beso yo na nanu nti obi a waye oba tan nyijamfo wo de wonko a wo de na ye na wo hunu aba kura ba onche ya na wo trantram no na wo trotro no na wo pampam no enya saa wate wo ye obi die ya onso de ebeye me da ma se nananu mo anka se ɔtan hunu ara kwa bibi ne siye se nipa mpo afamu bi saa mo mi hwɛ de mo ayi nso de ekowie ye enti emfa nu ahota wuru enkodi na wu na saa ene wu ebeye nipa bia na da bi sese na ya da wase meet child show na wo hwɛ se dwumade yo fɛ de botuma yen se oba subscribe na wa like na wa share se nya ɔtan a wenu se ka oba dey oba subscribe ɔtan nti obi se men subscribe meet child show no Nyankonsem don't subscribe ntie ayo ɔtan hunu